nua ne nam eti so mo kire bo nwire kenta eyeye ena Fredi Ajeman Nana Fredi Ajeman asanteman nyina ka kire wotumfo nua ketoa ne yire dofo na ahema eye wo hene yire na akosu ya bapa wo bapa fefa wo chiche Nana Addo a eyeye ne papa Addo ade enu eba ye nyina na akosu ya wo de mote den enya sam ketoa bapa akosu ya ne ko UK koto ne ma fefe e de ba ye ema yi nyina da eye asew madamfo wo bapa vike papa bi eye kwa ba nyina wo bapa vike ka ho mepewe wasi mempewe we na efe we na ye mase ye a eyeye emai na mi bo wondi eye wo wan na brempo awe ne pankasa ne nafofo eye ne yonkofo ne nuanom awo ne wo mutu sone na ma woni adamfo wa bonte ye ne yete hwini wase ne yedi hwini wa aduane etizo se na ma ne ma na mo na se ma na ono mo nam no wo mudi hwini wa aduane ete hwini wase wo machi ni wo manim nyina ya hwini ho eti sa mai na mi bo wondi wo mukuta wo mukente papa bonwire kente si gine so wo mukuta wo muduko musenti ade abo ano wo musema mi se wo kwa yemfa kente fa nwu so na Philadelphia maya womadi kaya yem papa to nyum say there will be Philadelphia family in heaven. I will be there, you should be there. Wusia wa mu wa fra kenta me en say wo ye wo wan ne wo abrempon awene pan kasa Adom Kyei dua ne ma me preko pene say Philadelphia man ni nyina yen nana said ye mai wo mo kasa kire wo wan ne wo abrempon awene pan kasa Adom Kyei dua ne ma me no na yoku abusuya said ya momai wo mo kasa no me wie ya na me wie ye eye mi ankasa me manager papa bi ne manager na da roma na mete ba bie wono na mesu ameni su oto na anim wo ben konofo na wo bo atroduro Adom Kyei dia the voice of God ne ba pani eye ni piesie prakope Bema Richard Adom aye twa so frɛ ne wo rich man Philadelphia man ni nyina wo na wo se wo he wo rich na betu ya woka eti me ka se ya ma no dindin me manager eja wono na ma me se ka to me boto mu onti me boni din a na se ma bo me mu ase manager ho kafo wo ba pa na akua ne ma me ne ma veke so nya pa ne wo wo hene wo bere mpo ahwe ne pankasa eti wei adamfo nua asew wo ka no wa kire mu sai wo mo nante nya ne enti adamfo asew nua ne bana na akua se abaya wo ba wade enche ye afi na nka wo beto ne na bedini eye na se konofo ni afi ne afie na nko ne nam nanke afi ne afie na ne na eso ni mu ene na ni hwa na akua se wo no su kuta ne bonwire kente papa wo se yemfa manase na se papa bi mami afie yemfa ngu ne so na wo mfa nko na Philadelphia fo kwa what ye him ni diku kanwo ni senti ade e bɔ no wose abusua wayoku abusua na nabozo mpem na abusua pani enti usu na monye na mfa ngu ma meso maye meje enti medase bebre Adom Nyankopɔn wonhyira wo bibia yegusua yeje adesiedie no ebre na so se Nana Addo eba na wo bechia ensawam ahemfofo nyinanda ensawam ahemfofo nyinada eba na wo mo bechia mi jem ama sewa ampafo brakatu yo ya papa odoko wono so okita ni nsem sika 100 cedis asema megie na okukwan so a wo dia tonsia no Margaret Asare Kenyansi branch ono so kita 100 cedis awo ba tampa je na okukwan so a wo dia tonsia no abra penta abra penkra wasa jabo 100 cedis Deborah ese wasa branch 50 cedis ya bless 20 cedis
Dede Juliana Akoso 50 cedis. Elizabeth Kwati Sashi Bekwai Philadelphia 100 cedis. Juliana Kade also 100 cedis. Mama is a go for you, almost a year.